meti asese me wera ko se bra ya brain na 20 many years matra ko so ya bre ni etimenya sa 2 minister chai party kase mienu e wo Ghana ha ufa ba bia o mpanifo eda no obia di buo ma me ebisa msum di buo ma wo masuma ban na no be fa me se brafie osuma che be som okasiye mi bonkum nifa manya mpanifo so bia mo wo fa apa na se mbuza se ufi da kraba da be chip eso oba no be hwe mani mu asa ne me na me ya me na nti mu huni enso obuo me wo ma mu nyina nti me nan da crutches mu de obi si me crutch no wa enfa se da bi esem ba fie be so Mpeninsem TV. We na broni se improm empofiri mu. Enso so de nananu mu dini ma wo makwa ba efe. Wam di bua mai wo maba. Wo mo anim samsam a esi mampon enura enura chi Achame okasa ma wo monti pain se mampon mine ene asante mine ufa amamere so ufa broni mero enye Ghana party biadia sa broni mero asante maso mambo ufa broni mero enye party biadia okasa wo mo anim se wo mo nana mi sha manyini your independence ba na me work for secondary school Prempeh College tini anyini niema fa na yeti ase okasa ni empanifo di anim o mhwe bi e frɛ no government tini niema fa na yeti ase achire ni anyame be kire me a meet ba ko he otwe lampo ama no so o sa betina party ba ko ano woni kofo obedane president okasa sa mena so no obi anim ni isusa we actually no ti sa mena no constitution aban ye de ma ye no hwi nim 57 constitution I kire say party bi a na association bi of like-minded persons on before near Ghana government no or go that time no business government yampa kuru no o man no ashe o musa so wo dia okasa governance of kuru no na she wo musa na se nipa wo kuru ni ade na se we dia party we dia we kola tisa ono amu buro ni na no dia so no antwere no sa ebisa amamere ente sa na ya to aso constitution bibire aba na mu oduru pa ene 1960 dia no Kwame Nkrumah dane bibia no yi abrochire o ma panyini Queen Elizabeth ifri Ghana so na ye republic okasa ifri ho asesa asoja for so atutu mo mpini mo ani ma wi anhye mo mpini mo ani mi twani tietia ato aso mo nyina mo nhwa mo nim ni asi wa ha o man no enye party bi political bi e friend association e friend political party dia okasa me ne mo ni e nyina aka bomu a ni e Ghana man ni e dia aban baba oboko we baba oboko e di etim ho anunti mensra de ba me kasa kire mu ye na nanu ye bre ho muni mbra me na ma me bre ana nanu we bu ho me show nu mu a dakrope me se kwa no mo nam ta ade ntira se no ma no be enra no wo fa asise sunsun nu ba na mu
otimi frɛ NDC party members ni mo kɔ hɔ nneɛma esisi wɔ hɔ no ɛnyɛ fɛ meti asese me wira ko sɛ bra yɛ bre nyinaa 20 many years matra konya so ya bre ne yatimanya saa tumi ni stature party kɛseɛ mienu ɛwɔ Ghana ha ufa baabi a wɔn mpanifo ɛda no obiara de buo ma me efisɛ musum de buo ma wɔ masum aban na nananom bɛfa me sɛ brɛfie asum atwɛ bɛsom ɔkasɛ me bonkum nifa manya mpanifo sɛ bia mo wɔ fa apa na sɛ mbusa sɛ ufi da kra ba da bɛ twep ɛso ɔba no bɛhwɛ m'anim asa ne me na ɛyɛ me ya me nante mo huni ɛnso obuo me wɔ ma mo nyinaa nti me nan da crotches mu de obi si me crotch no wa enfa se da bi esem ba fie ba so e be kokuru mu kura meba sa na ebu man sa na etena man so kasa na bibi kakra be kwa akwa yire hu ni ayo no na obi si me bu afu profo ye text bi WhatsApp de breme da pam na mhwe ye me wi na ko ye NDC party members bi yes wamo eye adwuma ya befrem se ye wura ye pese kwasi ada ebe ya na se meme da ebe ye zonko gota agbo no be boy se na Mpeninsem TV